We are
Mary, I'm a bonny, I'm a friend. Mary, I'm a friend. Away. Walk off. A blabber, you award. Tumika, huh? Fansamoka, see a power for sure, Mary. Wabra, oh, baby. A patana siena. The ultimate to call from Pan is Simuso. Ayakoria, Filmanisuko, Wachadian on Mediamo. I don't do for your animal bay, I have food to fry. We'll be off and win him. I don't do for
Amen.
Yes, I'm going to follow. Yana, Masha, any Ginasuriano. Now, you made an idea, no. Once I'm Paginity Jum. Yaman Futron Bobam Sa. Or your Mokokana or more Ayare, Anantesa. And a program so soon, ye follow. Messeremo. Yes. Mosa, as a born in Indians of Penitus or Shamo. They say a running for Bibia Ban and Channel Jemesu. Amen. Amen. Minia Mary Asamna Mekan man can ye cry. Self-penny maker. Man can ye cry. And the Peninsula de Achame. With the Hasse. Casa and from Zanampa. Casa, the team. Yadamase. The Peninsula will be a reserve or Bessa. Wait, 1 2% come on to walk up on the quantum. 1 today. He say, "Meka, who walk out? We go penny ho.
The bone say yes. Minia, yakase aseda afode ye beto na ye de ahye nyame animnyam. Ye hye de wi ye nuanum si di asa. Ye hye nyame animnyam ya. Ashe sinema fa offering bowls no nsisi ho. Ye tu wi anyam ngwa se sof pani be page ni mu. Na ya boy empa na hu munyum na ba. Na fei. Wasem pakani David amponsem. Wa ma sam kase ko. Yes. Mwamunya babi tiano. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Osayo. Dabi mantonka. Yesu Kristo, Yesu Kristo. Wakatachie wenyame kronko. Osayo. And your mama yankai. Yesu. Regional Convention 2022-23. Ashanti region. Aguna is the venue. Sawa Maguna waha. I'll sit down for the I don't know for Ushers. Yes, Ushers I want to marry. I don't know for.
papa. A free brand panisha Jumedia to us across the country. Christ. By the preparation. Yes. Ya hunu mushia huna sembiara. Dibe yinso yanti mushio enti sign. Ya ba kwede me nyankopon woni adiniye papa. Wo mo sem kase kwa fanhye nyankopon ani bonyam. Sofpani makasi. Mo mujina je oni nyina. Obia metase. Wabra meto mensa afre pastor Daniel Ajay Ashanti East head of prophet. Odi fojay na waba platform so na Sofpani mpeni apeju omumuna yabo ye main prayer. Adi for penny pajobra mencha ha. Mini anuma jom to force of penny ni mpeni e peja wo mu mama yetrum. Ejo we wasanyo. Onyame wa wani. Sisa oye na doye ohoda. Amen. Yempa bongo ma yebijina so ya bompa yebingu Israel jom aduenu. David jom number eye aduenu. Asremoa ema ohene. Psalm 20. Wadi ma John Chirefo. David jom. Awurade tie ohiada. Jacob nyakopon di ma oso. Amen. On free krum ho mapoa wo. Amen. No free Zion mesha wodene. Amen. Okay woduani afodie nyina. Amen. Na wo hia afodie nso nani. Oma wode wakoma pe. Na oma otirimasem nyina mram. Yen wasane ye wo nkwagye mu. Na ye nyakopon di mu ne yehimie franka. Awurade ma de usire nyina mram. Amen. Afa mahunu se Awurade boa de wasra no no. Oje ne so ne soro kronkron ho. Odi nifa hoode ne ye no. Ebinom kanfo ntiase nam. Na ebinom kanfo aponko. Na yendie ye kanfo Awurade ye nyakopon din. Wondie wo bubu due so hwehwe ase. Na yendie ya sori agina ho kyereben. Awurade ti ohene nkwa. Obetie yen eda ye frɛ ni ya mu. Amen. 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 Jago yami amani na so ni Awurade. Wanyami me frɛ wa.
nyankopon Nana Abraham nyankopon Nana John nyankopon Mama kra nyina ka so ye na do ahoda amen Mama akra home nyina ka so ye na do ahoda amen Ampani ampase se ye da wase anwumre ya wakoma ke ene ne mpani fo da wase anwumre ya na efata efiri se enye ni pa nyina na anya ni sei yenie uhwe kra ni padua so every day ukwara bepom ne yan tete ka bani biara yan faka se bani bia masien yan fa bi so free hankoi ye hwani oyama Saunko no mafra da wase a na ye se fire bani chain ye kasi ni boni ani dadan ho eti awrade enfo bufo nka yanim enfo wre ho twe aso fire bani chain na efiara ni da bi sei ya usio moja guye no enfo moja ne dibi no enkame ye dead ba fire bani chain da amen ya di agura koi eba wanim enano is that for ni kwadi ku afrim who you when you go boss man na Moses ama ni koi wo mo dia enne koi akwa afrim ache enti awurade mo awode no nyansa koi wo mfiri sa akwa afrim ni mu na wo jafo du matra koi mu sa wahani amani nyantam bi da onso mpa me sama ni da so ni se ma omai ni nkunim ma koi ni nkunim ma koi ni nkunim we koi anyanyam so kro da di ba na se ka di da
Adonai.
Yeah.
Show appreciation. But when some can see a ball from us, you know. Oh my dear, oh my dear, oh my dear. You're the brother Juma, Major Signal, a free a gentleman penny for and chain. Yami Adama or Dutchess of Penny Michael. But China away in the Minimisa one here, best of the Quasiadana. China the one here, you buy young cop. Sabena, Metu, Misa, and your friend. Woman, me. Ebe mi wa ebe san ba wahene osofo sam wasasu na wafo platform yi ababampa ye de osempakani David Amponsem anim kan na anadwi asem no ba o wa mo asem kase kra awa ha yes it is sabrai osofo sam wasasu Tachiman Central no ho se osofo ma no kwari gidi asori sofani ani die kwanso mo peje mo mai na mo ma yesu entim peje mo bi ya da mase empani ni adofo ni obo ade ma se enwumre ni asan abo mpaye ahedi obo ade asemoba omi amo mpaye onyakopo twedi ampon onyomfu kwami atwapem odombe oda ya fantemfrem wo mene wosono wona ye jaframa wosan mene fantemfrem ade chedasi enyankopon woni nkwaji abotan ekotukurum dade akone ho ono pota ko je ko bo ogbo oni ya batampa ni ya bankase ni ya bandin ni botantum ye ho faso ni yakocho ni das kwa amenyomfo right ona obo ade ye ya nwuno ya ade ye wowo wona ni wosa odombe ma ebidoso ye de wasam kwaji ewom ebra wo man asam ni duru suo no wasafo no ibogu na wasam ye woja wasam ye nkwa wasam ye asomdwe etu wonsam eba wo mahwe ma won kwaji hohom tirem na emmawura ya dwim
na enko akomam na onipa bia obetia nkwaji asemi no wa ye nkwaji eba wo doba no nkwaji a odi ama ye nim nti wo ye kasiye odmonya wura wo wadi monya mpai ayere mo na wa ho ofa titija behwa asemi so maye na ma ho konkuru sane ye nchen sane ye waje tumi wura wo pe ya de asemi jawo ya de hye wonsa befa asemi befa tran yakomam na ye nye ne yefo na ye nyankwa odmonya mka kwa me yahwe onye ho fo ahofe na da wase so watie ye odoba ne din mo amen amen Semka sepa fama sepa kani papa wona na me ka senka na ona tene baso a enko be preachie enti wate ho kakra nim say sof pani amaki ato ho oba ya ma fans ono ba yo ma fans ti nesia ebedu so sabrai na to be sanfre osempa kani ya dia nyina ya ndofo ya ndihye David Amponsem Nani Onyankopon Mransam Ani na shodia Abraham ayno Wabonya nu yakwatim sana boye sano Kani adi ani mu dada Aye fita Bede base Ahaya ma Sir. Oh yes. Hello, team. Amen. Emmanuel, how? Sorry, get on also. And hello. Are we yet alive? Yes, we are. Yes, we are. And see each other's face. Yes. Glory be to God in the highest. Thank you. Amen. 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 Number 2 Thank you. Yes. Yada so tiasu o Yesu Kristo dinim. Ampa. Yes. Yada so hu ye honim. Amen. Na hwan ye mfa ye yie ma no. Hwan na ye mfa aye yie ma no. Ayo Nyankopon. Enye ono a na ye hwan.
owura na bɛka owura no ho asɛm na n'akyiri na yɛdie ɛnokwa paa sɛ obi wɔ ɔkɔdeɛ bi ani na wɔwɔ ɛnteaseɛ bi na nyɛ ahoɔyɛ bi ɛne pɛsɛmi nkumenya bi ɛna ɛwɔ saa afoɔ no mu anaa saa nipa no mu na yɛgyegye asɛm paa deɛ a ɛnka aha sɛ the whole world ɛbrɛ a ka rank no bɛba no ɛwɔ sɛ nka yɛdi first. Yes. ɛwɔ sɛ yɛne yɛba a agona ha no ɛnka yɛdi first ɛne ɛmɔ mo nsa ba mo ho. Bɔnsɛm kɛseɛ paa ɛwɔ ha. Amen. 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 Yɛda mpanimfoɔ ase Nokora paa. sɛ ɛnɛ dɛn nso ɔmo ama kwan na David ampo nsɛm a na yɛni no na yɛhunu no na ɛnɛ nso awurade akan me ayɛyi ka nyame din daa. Amen. ɔda wobɔni bi ayɛ na ne ho ahi Papa. na menim pɛpa biara ne yɛfrɛ no yɛakwakye ɔwɔ miku no ɔwɔ mikurom bɔdom ase na baabi a nipa hyia sei no yɛakɔ abɔnten a yɛgye baabi ɛgye yɛni no ɛhɔ na ɔde dawuro no abɛgyina na wɔrebɔ wɔnya bɔm sɛ kokonkon sɛ yɛakwakye ha dwen ne nipa na wɔbɔ dawuro a baabi a nipa na mpakyɛw ɔnkɔbɔ dawuro no nsamampom wada nadwo no na wasa de bɛgyina wo da akyi bɔdomasefoɔ na meka no mu ni papa no ɔne ne bɔ dawuro na onya ka sɛ nana se asɛm no ɛna ehu nana sɛm no ɛna ehu eti ma da wubɔni bi aho ntaa nyɛ wahi na sɛm a wɔde ba no message na ɔde ba no ɛna ɛsɛ ɔhwehwɛ hu sɛ wɔne som akɔ yi deɛ nyame asoma no no yɛ na ɔka nyame asɛm Nokora paa. hallelujah. Amen. ɛnɛ me nso ɛmefrɛ ma n'agyi sɛ me nso megyina ha na meka nyame asɛm akyerɛ wo na asɛm a yɛde ama me no ɛyɛ mmara ɛne homeda na mɛbɔ mmɔden sɛ baako de mɛma na yɛ kɛse akyɛe ba ɛfisɛ saa topic wei no mmara no ɛyɛ 2 hours ɛna homeda no nso so nkoraa no ɛkɛ yɛkɔ bɛ 2.5 hours nanso mmerɛ no yɛde ama me no mɛbɔ mmɔden sɛ mente so ɛna adwontofoɔ nso mmoa me sɛ anyɛ sɛ ɛbɛyɛ ntiti firi mu wedeɛ menu yɛ adwon ɔhyɛ aseɛ ne 5 minutes ɛba abɛhyɛm awurade nkaeɛ Amen. ɛyɛ dɛn na yɛnya a ɔsom a ɛte sɛ yi na yɛbɛbɛdi ahyiamu ɛyi nyankopɔn ayɛ kane no a asomafoɔ no hyia no nto dwom gye nyame ayɛ a ɔmo sɔre firi baabi ɔmo ɔno no asase po sɛ kikikikikiki ɛwɔ sɛ asase yi ɛwo so ɛhefoɔ na abɛhyia yi na ɔsom bɛani na he na yɛfire na yɛdɛ ne yɛbɛyɛ asafo na yɛwɔ asafo no gyina yɛ enum a yɛgyina so a the whole world asafo bia ne hɔ a ɔto yɛ na manka wo nte ase ɛnam sɛ meyɛ nyankopɔn somafoɔ ti me nso mekamfo me som Ephesians 4 verse 11 2 Corinthians 12:13 na mfa we mu hɔ ansa na yɛbaba mefa pɛn no so kɔ Paul mo kyerɛ kɔma Efisofoɔ mepatɔ eti na yɛmu do baako adoma kyɛdeɛ hodoɔ ɛne ne botae adoma kyɛdeɛ bi hodoɔ deɛ mama asafo a efiri Kristo ana Nyankopɔn yɛ asafo no ɛyɛ nsɛm 5-fold ministry a ɔba bɛkeka no ɔka wie a ɛna ɔbɛhu sɛ asafo no yɛka ho asɛm no ɛyɛ de asafo a
Kinkai. Mepacho Ephesians 4 verse number 11. Wama ebinuma ya asomafo. Asafu bia ye sia ye no. Wama nipa ni bia ye asomafo. The question pa. Wama nipa ni bi aye asomafo. Ko. Mepacho de tosumi no. Wama binuma ye difo. Wama binuma aye difo. De tosumi ensa. Ahase nye se obi a wate na so de baako. Na ono a hye ne nkom. Enye sa. Na nkom hye gu na furum. Na da ope na wo hye nkom. And on one channel, and on one idea of pet because of ono natin na sorinchi. I know dia. I knew. Na yadi ya besia haya ya fire true faith church. O say wa mabinuma ya somafo. De tosumi no ebinuma ye difo. Ebinuma ye difo. Me pacho de tosumi ensa. Ebinum asempakafo. Ebinuma ye asempakafo. Sanity. De tosu nine no. De tosu nine. Ebinuma ye hwefo. Ebinuma ye ahwefo. De tosu num no. Wa mabinum so aye akyerɛkyerɛfo. This is fivefold ministry. The question pa. A control nyankopon asafo. Enti asafo asawas na nyema we no entim ye ewo mu no enya nyame asafo. Debio. Etu bisa so kwa sore be ya obetumi abo nipa na oche na sore no. Aya ye ka se ye kosa manabra ko asore. Sa na ye ka no. Debio. Okwa sore bo so me ko Samuel brako asore. Yesi no kwari gibi asafo. And what is up to much heavy away? Adom yen. And see a shim na near be a quasso sa. Name who say, Ampa, a young copon, a safudie. Hallelujah. Amen. Now, the mama asafuna, ayas asafono. I want a type root. The mama safono said to me, a woman in Albania, Jumano, I want in a swap. Asafuni in a swap, yes, say. Aduma chadi awaka ya esai epu bibisa pu nsuoma sa aduma chadi no na waye nam no kwasem eti kenka to aso kakra be pacha wo se na wototo ahotifo yi ama osoma dwuma no we se wo hwemu a coach oni mboro no ha onyam onyim fo oje owura no bo no mrade sa na mto na wo se agume no kwasem coach oni mboro no. So what the players in the car park is what or to talk players no said your bayana opponent no intimate defeating it down. Sana Yankupon at to talk sa a hotel for swimming a management. And to a different and I'm a boy. Some Pacani room and I'm a boy. When you suffer. When you suffer. Quite. Be pacha wo se ama Kristo ni peduani si akoso. Ama Kristo ni peduani si ye no akosoro. Akoduru se. Akoduru se. De nyina beduru Nyankopon ba no ho gidie. Amen. Amen. Sanya Yesu Kristo gidie anka ama ha. Adio. Nya Yesu Kristo ayate ne nka. Na ka ya ne hwan. Nya Yesu Kristo a yate ne nka. Anka ebi anka menso me kasa yakora ho akokwa. Adio. No ura ya tere ka wogidie mu no eno ya ba ne nche no kenkai me pacha wo se ama Nyankopon no ho gidie ba ne hunu mu ba akoye aye onipa wo wie nyini aye onipa wo wie nyini ye duru Kristo maye ye duru ba Kristo maye no mu ye duru Kristo maye obi a wo ha bia onipa bia wasakra wadwen abawura sa wo somwe no wodi afe kura no a fa se wodi 10 years Yes. wodim kyerɛkyerɛ what in church? Pass. Wouldn't do a wuram? Yes. Wouldn't do any No num? question. See a yini. no krepa Say a yini, Paul say, Brano Yakorano. No, Jenny and Quadragene. Oh. When you know, what Jan Quadragene in Yes. and yet Brana or war Nemofra Brimno. A bra Paul now what she a nipa a mantam on Sunday cheer and nam ponche. Now I do a I'm here soon a born ye cumbiano. Sabra name of Ragin and our organ. So saying, a bit of a Christian when you do say no. And more Ragin and the Naya, and near my dad. So I says, yes, no question. And yeah, quite a form my toss me to say. Me pacho go to for my etosumino. Eti do me no chemo do me ensa. Bible say. E die mo na mutosini. Enti adofo Bible busayen.
Jennifer, dear Bemuni, a tosini. Yes. As a for a war a Jinaya Hodo in Numia, yes, you will be in a Juma, said yes, a Yegumano, a dear bear Pamuni, a tosini. Was it a dear Namutosina, Mamma Tumus as for a canoe? Can ye? Bible say, a dear Namutosini. And for Asafua Aka, a dear Bemuni, a tosini. Yes. Babu de Busai, or Port in the Busai. Na adia ye ya tosini. I will enter Hodoa. Ye tear free baby near Pessa, ya dear. Yes. And no home, I know what your mom said, remember Cassa Embra. Yes. What do I say? Oh, Embra, you will be answering. No good upon. Embra would you be answering? Now, when I say Embra, oh, Honahana, one of the bush out tonight. So we are saying, we are ya. As I'm saying, why you know, see, I'm before my who grade your 1 year. A better than who say, what pass and answer what feel. And we are saying, we are ya, telling me, Bianwa, who was I see so. Now, no, who's our tenant here. Now, dear better bet you know what tenant. A dear Bayer. Pamcho, wow, house or tennis, you no more as I'm here. Or training any man in Sasso. Yes. A brow and young people who say, we are saying at the bonim, now bet to me, I bet you, we are saying, on them yet never be yes to Christ or so, and a man bear we are saying. There's a brave yes to bear we are saying, now you're attending for the old we are saying. Yes, like a money. And can yes, your money was as so. It is what we can say. And Madame will be in Tenia. And Yadia, a young from so. Nambrano Korea, and you behold your watching. The question. Any a Jinaya and answer quite fast what me. Hallelujah. Amen. Now, Emra Cranadian. Emra, any day. The question. I dear be a boy. I dear be a nipa ashe. I want to sit in a mono. When you pass, we are the Marato home. I don't know about the end of the year, or she sent the Mara at the 2 years. Namra di Kadima, and become 4 D. Kaino. Then you go pound him, say, or the Mranu by Juma, a bad many pie or turning in as soon as the question. So, and no Amansa, and pass. And then you are so unity in the year. Yes. Now, a bit of church for Sabi, what has will be a genius or Bible school? Menkasa upon you. The question Bible school, no? About 4 that you know what church one. There's about 4. And now we need to some new. Every back what Kuran bonus said, Nipanua, on what church one, or baby so how, or go to school to be a Bible school. The question for your babies of 4. Ampa. What's you say? One can say what Yanum said, or so for Papa say, or Baby, a sorry Sudi, and Ukraine, a big cedar. And I want to ask you. The Aya body Bible, Yakin Kaino. Yes. And the message much will be. Ampa. And you are going to see a church, and no one can say, Mradi, oh, and Mrado the Maze Raffle. Wouldn't you know the Maze Raffle? First Peter. And the other from me say, Emra, and the end, and the Cabonia, Bonia, so the end. Peter, what I say? Bepacho, 1 John 3. Verse number 4. 4. Bossy. Bonini Christo, my uncle fa a boy bra. Bonnet, any obia, only Christo, every year, I uncle Fano. Bible say a boy bra. And Shia. Cosway. 1 John chapter 3, the verse number 4. And then I told me, was a pa. Maybe some church, Nipa, person, my church, Nipa Manabong. Says teacher, your chair, my dear friend, teacher say. Ah, the real school and say teacher in our ball, papa. Madam catch it all. Now, what should I do?
na yɛ mienu afei na masa aka baako Okay. yes dɔkono nenam ɔkɔkɔ bɔ twɛre ɛnam hwe dɔkono na P1 ne P2 a yɛkɔ P3 ɛhɔ bia nipa dwenem ɛmi ehunu nyansa no ne yɛde yɛsɛ hwe table so ɛnso sɛ adwuma sira bɔ sɛ ni baabi a Debbie. enti abra yɛkɔ yɛnim a yɛnyini kɔ yɛ a yɛfiri system no yɛba system mu no ɛde mu sɛ ring bɛɛ paa na dɔkono ne nam kɔ gyina mu a ɛbɔ atwadeɛ wei yɛde hunu adeɛ mɛntimi anka borɔfo a yɛna mememe borɔfo nyinaa ɛfiri teacher sɛn enti mi wɔ experience sɛ mepɛ sɛ mekyerɛ adeɛ a menkyerɛ adeɛ ma wɔ nipa bi a ɛmmɔn ɛwɔ meme David manum asɛm ana menkyerɛkyerɛ mu Amen. adɔfoɔ no bebree nam nsa so abɛyɛ asɔfoɔ ebinom abɛyɛ ni akonyini ɛwɔ gyidi mu ogyina dwom no ɔkasa a wona wohunu yɛ ɔn deɛ wonim na kufiri bae titi asɛm no yie Yes. ɔsɛ deɛ Bible sɛ deɛ 1 John chapter 3 the verse number 4 ɔsɛ deɛ obi a ɔyɛ bɔne no tie o obi a ɔyɛ bɔne no ɔyɛ de to mmara ɔyɛ bɔne no a na wɔayɛ de ato mmara bi yes mebisa sɛ mmara ne deɛ ɛna bɔne ne deɛ ɛna ɔsɛ obi a ɔyɛ bɔne menim bɔne a yɛ a na woyɛ deɛ mene ani menim sɛ woyɛ bɔne a Bible sɛ woyɛ bɔne a na wode ato mmara yes kɔ na bɔne ne mmaratoɔ na Bible sɛ yɛka mmarato nso a ɛyɛ bɔne ɛyɛ bɔne obi a ɔyɛ bɔne no ɔyɛ de to mmara yes na bɔne ne mmarato ne mmaratoɔ afei deɛ sɛ wɔte aseɛ ti aseɛ nso obɛgyina sɛ mmara ni hɔ mmara deɛ wɔde ma Israelfoɔ a ɛne kyɛ sɛ wɔgya abɔne yɔ ɛneɛ ne wɔgya abɔne yɔ na sɛ wo sɛ wote bɔne no mu deɛ a ɛneɛ na woato mmara ɛneɛ na woato mmara Romanfoɔ nwoma no Mepatro Roma for no. Etinum nkyɛmu yɛ sɛn edumienu kenkan Ɔse owo nam Adam so bɛ nipa nyinaa so tefi asɛm. ɛyɛ ɛdɛ ne owuo nam Adam so a ɛbɛɛ nipa nyinaa so Adam to mmara kɔ Yɛnti sɛ ne ba akoso ma abɔne ba wiase. sɛdeɛ nam onipa baako so ma abɔne baa wiase no Na ɛnam owo so ma abɔne ba yɛ no. ɛnam owuo so ma abɔne bae kɔ Saa na yɛ na owo trɛ ka nipa nyinaa. saa na owuo akyerɛ ka nipa nyinaa Yes. kɔ Efiri sɛ ɛfiri sɛ wɔn nyinaa yɛ bɔne. ɛfiri sɛ yɛn nyinaa ayɛ bɔne hallelujah Amen. ɛfiri sɛ yɛn nyinaa ayɛ bɔne Ampa. sɛ yɛn nyinaa ayɛ bɔne deɛ a ɛdeɛ ne mmara wɔ hɔ De kwasempa. wei obi nim sɛ bɛka sɛ bɛka mmara mekɔfa Mose mmara no bi dwa mu aka sɛ ɛyɛ tete mmere kyɛ na mede abɛfiri apam foforɔ mu no kenkae Verse number 13. aha Na abɔne wɔ wiase ansa na mmara ne ba. wote ɔbonsɛm dii ka wɔ wiase wei mu ansa na Onyankopɔn hwɛ nnipa su a wɔbɛbɔ wɔn no a ɔhyehyɛ mmara de maa nnipa a wɔdii kan sɛ Adam De kwasempa. ɔka kyerɛ sɛ aduaba na ɛwɔ hɔ no ɛnkyi nni ɛyɛ mmara De kwasempa. ɛna ɔde ahyɛdeɛ ka ho sɛ wote di a owuo na abɛwuo Ampa. Adam hwɛ na ɔbaa no ɔbonsɛm kɔɔ ne nkyɛn na ɔkɔ kene kasaeɛ na obusa nsɛ nti turom ha nua nyina mudi bi anaa ɛna ɔbaa no sɛ turom ha nua no yɛdi bi kɛɛ sɛ ɔbaa no kara no tom na ɔbonsɛm dɛdɛ na dwere na ɔsɛ deɛ si turo no mfimfini deɛ ɛdi ɛnyɛ yie ɔbonsɛm so wɔboa Nyankopɔn boɔ da mbɛdi bi ɛbɛhunu nyansa na moayɛ sɛ wɔ Nyankopɔn na mbɛhunu bɔne ahu papa mu deɛ ɛnsonsonoyɛ hallelujah Amen. na ɔbaa no so pɛ sɛ ɔhunu sɛ ɔyɛ sɛ nyame De kwasempa. na ɔhunu bɔne koro a wɔka ho asɛ ne papa no ho asɛm kɔte di ɛne yɛwie yɛ ne dɛ ɛna ɔde fɛ yɛ aka kyerɛ sɛ wɔn bɔ anyɛ Adam bɔne no mpokuraa no owuo no afa yɛn kenkae
Romans 5 verse number 13 ɔse na bɔne wɔ wiase ansa na mmara ne ba na bɔne wɔ wiase ɔbonsam di ka asase so ansa na onyame bɛhyɛ mmara de ato wiase nanso sɛ mmara ni hɔ a so tipu ni ye sɛ mmara ni hɔ a ɔmfa bɔne mu nkonta kɔɔto ni hɔ nokwasɛmpa sɛ mmara ni hɔ deɛ a ɛne yɛmfa bɔne mu konta nokwasɛmpa akɔwia obi apɔnkye o na mmara aso no mu ada na akɔwia apɔnkye ne yɛde mmara no ato ho ne yɛde abu fɔ ɛnwie wɔ fiase a ne yɛfa ne wo sisɛ obiem mepatwa wɔ se na bɔne wɔ wiase ansa na mmara ne ba na bɔne wɔ wiase ansa na mmara ba nanso mmara ni hɔ a nanso sɛ mmara ni hɔ a ɔmfa bɔne mu nkonta ɛna obi ahyɛ obi ɔmu obi aso afadi mmara bi ni hɔ sɛ mmara ni hɔ deɛ a wodɔ mfikyifo a mpɔnkye wɔ kurom hɔ yɛ ama ɛnto ɛban mfa ho nokwasɛmpa ne nto asoɔ no wɔse nanso ɔwɔ din ne firi Adam so bɛsi Moses ɛyɛ Romans chapter 7 masɛm no ɛyɛ apaapɔ ampa because me sɛ mempɛ sɛ mmara no bɛwe me ɛso deɛ nte na aboro so akakra bi yes ɔse deɛ Mepacho Roman formuma. Etinson. Eni chemo di kan. Ɔse deɛ Ɔse owo nyi ye free brase. Mo good. Owo ɛna betumi agye wo afiri mbrase. Na ɔyɛ example bi wɔ ha. Ɛbra wo bɛkanya wade ho asɛm na nkɔ ka wo. Na yɛ example bi na ɔde yɛyɛ. Ampa. Bisa de yɛ betumi ato akosi awieyɛ ɛne awareɛ. Ɛno ne awareɛ. Ɛna ɔse owo no betumi agye yɛ. Afiri mbrase. Pa. Kɔ Roman formuma tinsu chemo di kan. Anase enuanom. Anase nuanom. Wonim ana me kasa ma kyerɛ wɔn a wɔnim mmara no. Enti yɛnim. Na ɔkasa kyerɛ wɔn nim mmara sɛ mmara di onipa so. Mmara di wɔ nipa so. Ɛbrɛ a ɔte aseɛ nyinaa. Ɛbrɛ a wɔte aseɛ nyinaa. That's right. Ɔsɛ ɔka no mmara. ekwasempa Ɔnka mmara bi aho asɛm. Na mɛkyerɛ mmara deɛ ɔhɔ no bi ni hɔ. That's right. Amen. Bible said deɛ. Na ɔba a ɔhyɛ ne kunu ase deɛ. Ɔsɛ ɔde example bi na ɛyɛ o. Ɔba a wɔhyɛ ne kunu ase deɛ. Wɔde mmara akyekyere no asa ne kunu no. Wɔde mmara akyekyere no asa ne kunu no. Ɛbrɛ a okunu te aseɛ no. Ɛbrɛ a ne kunu te aseɛ no. Na sɛ okunu no wu a. Na sɛ okunu no wu a. Na wasane mmara no afiri okunu no ho. Na wasane no afiri ne kunu no mmara ho. That's right. Ana mmara a ɛkyerɛ sɛ yɛhyehyɛ de to ɔma ɔbaa abra wɔkɔ awadeɛ. Kɔ. Enti okunu no so te aseɛ no. Enti sɛ okunu no so te aseɛ no. Na sɛ wɔde ne ho kɔbɔ ɔbarima bi a. Wɔde ne ho kɔbɔ ɔbarima bi a. Ɔbɛfrɛ no ɔwaresɛefo. Amen. Tete asɛm bi kan wɔ Exodus 20 verses number 14. Bible say. Ɛnsa awadeɛ. Ɛnhyɛe awadeɛ. Sɛ ɔbaa no firi bɛrima n'akyi sɛ wakɔfa bɛrima foforɔ a. Ɛdeɛ na wasɛe awadeɛ. Wasɛe awadeɛ. Awadesɛeɛ no a yɛreka no Onyankopɔn ka ho asɛm ɛwɔ tete mmere no mu. Ɛyɛ dɛn na Kristofoɔ mbaa yɛ sɛ mmara ni hɔ. Ɛyɛ dɛn na Kristofoɔ sɛ mmara ni hɔ. Sisu biem. Wɔkyɛ sɛ. Enti okunu no so te aseɛ no. Ɛsɛ bɛrima no da so te aseɛ. Sɛ ɔde ne ho kɔbɔ barima bi ho a. Ɔde ne kɔbɔ barima bi ho a. Ɔbɛfrɛ no ɔwaresɛefoɔ. Ɔbɛfrɛ no ɔwaresɛefoɔ. That's right. Ɛne amakɔtu akyerɛw sɛ sɛ Bible yɛ kɔm a tete no a Onyankopɔn pɛ sɛ nipa ntena se nso aba tenene no. Ɔka sɛ nsɛe awareɛ. Yes. Ɔka sɛ nsɛe awareɛ. Ɛnsa awadeɛ. Ɛnsɛe awareɛ nyɛ bɔ sɛ mmara no mu na ɛwɔ. Yes. Ɛne mmara bɛ na ɛsie ne hɔ no. Ɔsɛ nsɛe